Kwana kansa asemi wakan wa abroche abrofo kokko kurom enti wa my Ghana e baabi abetim di osika ba behye na adoma boa ama empuntuo nso asan so abem mampani dada John Dramani Mahama kan sembi wo aprobo ahodo a wonam na wodi atodwo a kire se won de se wo san ba ne mpre nu so sekan kamia ene baabi a yetu kokko anafo magudie bia no obeduma aboa ama hu agapade ne ntafrewa no atimi aben wo mo sada na akọ abura no ma trankonwa nso a wono mo kasa sesebi obi a wono abo no ho safo hene enya de obi a esom no ene ne nuanom ne afoforo keka ho na anwumre yabo ne nyina aboa na yebedwa ne badwasrede wa adasanim wo Sompa television so etwa ne homere bi saa na free TV ne so a enam Sompa 90.7 wono ma wo Bono East ne na afa nyina kwa akosi atifi do wo munya Sompa nkransa no afi Sompa 93.1 ene asantimantamu ene afa baabia eno nso ekwa akosi puajado wo mo nso efa uduru sunyane Sompa 98.9 bona hinkro wono mo topete ema hafofo nyina enya eso emfaso enwumre 5G energy drink ya Ketchus Marketing Agency wono makwa aba ene mizo free drink no ekuta yemu sana 21st clinic nso ne timi so ye pa echi ho besi eto ase ma wo ye ho adwuma na siatica no ye de ye ho efiri mu enwumre wo mo kan ye ho ena japia pamdada mebebe nsenya ma kase ebodamu wo mo doso papa bere ko animu obeti wo mo nka yewra sante ebo Benedict wono ene semofo no na ura MCR ha papa toast systematic so fotachi wo mo adom e de ato TV no so Facebook YouTube ene baabia afi yenye bre na ensem no yentutu ne sere ne abasa emfamaw ye hyase a mede wo ba hyase afiri mampani na adanko akufo ado wachiman PSA be ma boada na boboa no make say no wo Europe amamu Vienna ton ya ne Austria ho na abibiman aman ni nyina ya na wo mo woda wo mo hyeda edie afiafi bia wo mo di afi nso aso na wo mo konhyamudie na wode tudwa kyese wo pe baabi a obetindu udwetira akwa akɔhye so man na mfaso besan baso amawo na obenya eho ade dodo na eba kuntabu nso a wo mbebu no pepepe ede amawa my Ghana in Ghana and do business in Ghana. Ghana is a haven of peace, security and stability. Indeed, the safest country in West Africa. Legitimate investments are protected. We are a country where the principles of democratic accountability and respect for the rule of law, individual liberties and human rights are now firmly entrenched in our body politic. And where the separation of powers involving the operation of an independent judiciary is real in promoting accountable governance under the rule of law. We have resolved to build a progressive and prosperous country and are drawing inspiration from the success story of countries around the world. We've also decided to walk hand in hand with the private sector and the business community in this journey. That is why we've worked hard these past 3 years to turn the corner and return to the high periods of growth which characterized my first term in office, when we were consistently amongst the highest growing economies in the world. Our goal is to make our economy in Ghana the most business-friendly economy in Africa. It is an exciting time to be in Ghana and to do business in the country. And I would urge the business community in Austria to take advantage of the growing business-friendly climate in the country to invest in Ghana. You can choose to invest in Ghana through Ghana Promotion Center or set up a free zones enterprise. Regardless of where the investment is, government has instituted a number of incentives for the investor, depending on the nature of the activity or the location of the investment. We are reviving the Africa Rising narrative, of which Ghana was the poster boy. We're determined this time to make it irreversible, and we welcome your contribution to this endeavor. Eno bikane hi no His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo wachima PSA na ate se wo kyerɛkyerɛ nsɛmu ɛwɔ Vienna Austria ɛde akyerɛ abrɔfo fitaa ye bibiman ɛna wɔn mo kɔ nhyiamudi ɛkyerɛkyerɛ sɛ open heaven ɛwɔ bibiri mu dia
my Ghana mua. Yantuaso ewa kasienum na midu rama mpeni dada John Dramani Mahama gonja deshe na boboano pe na peni daswa gusua wakasa nensema ode betudwa bia nso no na akwa yenyom ye da safro wono manwo wakasa de achese so oba ne mpire no so ana ne second coming no a ba bia yetu fom agudi ahodo wobedoma boa pa se emfaso a ibenya firi so no ehompuntu no won benya ne ntentem enkonkwoso nkran yansa na enu achi nso ba bia wo mututu agudie yedu ba bia wo mo sensase wono ma aben pa ewo agudie ni tuo ne afusu ehunu mo titru University of Mines esuafo wobefa dodo na adwumam ama wo mo de akwancherepa agu akwan mu na enu achi ba bia ya sensase so wo mo duadua nnua ama yekwaye na ayira no asanso ababiu and they said every district will have a district mining office. And in the district mining office, we will have a minerals commission officer and an environmental protection agency officer. If you want to apply for a mining license, you apply to your district office. When you are mining, they will come and supervise and make sure you are doing the right thing. Aside from that, we will employ the graduates of the University of Mining and Technology in Takwa. Everybody who has a small-scale concession and you are mining, we will attach those young mining engineers to you so that they will teach you how to go about the mining in safety so that people don't die on your mining site and you're able to mine properly without any misadventure. And so that is the promise that we make you. Etinamika say what the excavator Fantiakwa district. Fantiaka South district. Etianka say Fantiaka South district. You be one mining office for her. It is the only excavator EBP Fantiaka South district. First place I will call any mining office. Mampeni dada John Dramani Mahama ena na no jesem aye doko pa te se sa akodi anase Black Sheriff nyuma fi na atodwa no na wo kirechim na wie no yewura Amable Isaac wono ka wono metu agudie na fe wo sanso twenua eho na wo de tudwa chese sa mining ya ye kan e o man na chibremo pa te se papa na adwempe te se e wo ne tirim na no jesem na ede sa de o mo so beba aboso ata na chi se fu na nkunimudi aye ne dia Because you can say, I go for the number four. You can come to you. They are for Bible. Any break, any scar, any time, and this action. They come to Abba. They don't have Abba. They are for the brother and the bar. You do not know. Nakoso. We had a series. I go. We had the whole series. I say, we have madness. Then you cry series. Somebody need a series. Had a more. A series. Then you cry a series. Semanes, si eduma kosua, omo ototos, na doa, obi oto, bibia obi to drivers, obi eduma kosu, ana memoa. Eti, mi kana me kasa wano. Yewura Isaac Amable and ate se wo kasa na tade te shine and te diamond ene gold no. Na ewieye, wo hempopro wo mpotem ho, e ya achim nsutem. Wasabarima na rasapon nkoma enso edna no gisem tu no wache se afi ya bato afi de obesre e de afira amanyafo ho no se wo mbedum aboa ma asundwe edi hene Mampedida da John Dramani Mahama kwa susama wadinam mamunyina kwaba mwasini mumra mwaseno ititio nia esuta muhadwe ba di tim se sa ehia wukasie wo ba ye masase so medanase wani committees ni na she na mensa o mu ama bibie nye yi ani abepesa mekachira mi urachi awade se na no de ya yet say obatan ya me ba egostu na o maaye otifia adende ne paya na agusu se me ba ya abofo nya ba fie pe na wasomo ajo na sitire ne se
ɔman yi deɛ nyame adom asomdwie a nyankopɔn de ma aman no yɛdeɛ yɛ mmɔmmɔmmɔ na yɛade tiri abatoɔ so a nsɛm bebree wom ɛno ɛyɛ ɔsa barima nasapɔ nkoma ɔno ɛyɛ akyem nso kyɛm hene ɛna ate sɛ na wɔtu amanyɔfoɔ nofoɔ sɛ afi sɛ bɛyɛ ne yɛmfa hu bua bia nkɔtetɛ ne yɛbɛtumi aba bɛto aba ne yɛdodoom ama nkonimdie ayɛ deɛ wɔbɛdie ɛdeɛ na ate sɛ na wɔde ɛtoma mpanin dada anim no yɛfiri hɔ pɛ yɛntoa so na yɛnkɔ nsɛm foforom mede wowura toɔ ɛtuam mekyerɛ sikatoɔ ɛnnɛ da bia yi emission tax na ɛnyɛ ahyɛ sɛ ɛyɛ adwuma ɛna bibisa sɛ ɛno kyerɛ sɛ woyi su petrol car diesel car deɛ wisie bɛfiri toɔ anaa gas a sɛ tie bia yɛ sɛ wotua ho toɔ na adoma boa ma wɔn de atoto nneɛma sɛ de bɛyɛ na yɛnsuwa ɛne yɛwie mu no ozonle yɛ a ɛtetete no ɛbɛtumi anya na ho de nti wɔn nyinaa no yɛ sɛ bɛyɛ na green no bɛsan so aba bio na ɛno na nam so ama timamufo ahyɛ ase kasa titru ɛne adraafoɔ na ne nyinaa mu no GPRT foɔ pani a ɔkasa ma wɔn yɛwura Samuel Amoa ɛne wɔkyɛ sɛ no kwasɛm ni wɔn de wɔn bɛnya anka aban nyi saa tax no koraa mfiri hɔ wɔn mfa n'ani hwɛ baabi foforɔ ɛnte saa ɛbɛhyɛ wɔn mo ama wɔn nso ɛde ka sika ntumu aba yɛde krata ɛba abɔnten bɛyɛ ɛberɛ a afe ne hyɛ ase January 15 no hɔ baabi ɛna yɛde ba abɔnten sɛ nanka ɛda a ɛyɛ 24 January 2024 yɛ nanka yɛ transport fare mu by 20%. Emu no ɛna transport ministry ne frɛ the leadership of GPRT ne ada transport operators no ma yɛkɔhyia mu ɛwɔ transport ministry yɛkɔhyia yɛ transport minister yi wɔ for Siama ɛna ɛyɛ minister Oforiata finance minister na nhyiamu mu no yɛde yɛn nsɛm nyinaa to wɔn anim deɛ nti a ne yɛpɛ sɛ yɛto yɛ lɔre fare mu ɛno na ɛkɔbaa ne sɛ wɔn kyerɛ sɛ yɛmfa nneɛma nyu krataa so ebi mu nso ne yɛ complaining about emission tax a yɛka ho asɛm sɛ ɛno ne pollution tax a yɛtua a sɛ nti aban ne de bɛba a ɛno no bɛkɔ kɔɛ te sɛ wɔn ama yɛ double taxation nti nso no na wɔn nhwɛ nka biribi mfa ho wɔn yɛ sɛ yɛn twentwɛn so ma yɛn mmra yɛkyi mfa nneɛma mmegu nkrataa so ansa yɛmfa ma wɔn na afei yɛnhwɛ yɛ way forward na yɛbɛhwɛ ɛnɛ de a ɛyɛ on the 1st February 2024 yi yɛhu sɛ aban no ɛde krataa aba abɔnten a wama ɛyɛ DVLA ɛne ɛka ne sɛn other institution no a wɔn gye taxes no sɛ saa taxi ɛyɛ emission taxi yɛhyɛ ase ɛregye a motor bicycles anaasɛ tricycles etua about 75 Ghana cedis oba no vehicles a wɔn engine up to as a 3.0 a wɔn nso tua 150 Ghana cedis na ebi nso etua about 300 Ghana cedis ɛno mu ne yɛsɛ deɛ ebi sɛ ɛbɛkɔ kɔba ne saa deɛ a na akɔɛ te sɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ ane sɛ yɛn nso yɛsɛn ɛde saa nneɛma nyinaa sɛ gu nkrataa so ne yɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so yɛn nso yɛbɛtu ahyɛ ntuaboɔ mu because akɔba ne sɛ sesei no sika a yɛtua sesei no aba bɛyɛ bebree nti me ne wo ka sɛ yɛhwɛ anim sɛ na wɔtwe yɛwura mu yɛ a yɛde yɛn nneɛma gu nkrataa so na yɛde akɔ transport ministries ɛno ɛyɛ yɛwura wɔn na ɛkasa ɛde ma GPRTU deɛ bi ka ne Japretu of Tuku wei nyinaa nkamfra no yɛwura Amishadai wɔn mo ɛna GRA no wɔn mo wɔ hɔ nti yɛwura Samuel Amoa ɛna ate no ebi ɛna nso ho Okada Riders wɔn mo president nso kasa sɛ wɔn mo deɛ koraa benya nka yɛnyi wɔn mo mfirimɛnte saa Okada nso ntumu bɛba yɛwura Michael Kofi Usu saa na bi ba sɛ na ɛbɛyɛ a wɔn metumi de ako atia saa wisie na yɛ Africa ne moto etuo ba no na mfitiahyɛ ne podua na nkɔmɔhyɛ nyinaa yɛntua sika ne pɛ ana yɛba abɔnten bɛka sɛ daabi ne aban yɛ ne deɛ ne sɛ nyɛ ne kwan so no sɛ Caterpillar ne Tina that they the same amount to be answered and tell you. The way young company and film, say, I buy the year to me, say, the other cars. I live here buying sea and chain. Already so cut off fuel. Sadly, we know our fuel 1 liter beer, so 10 pesos. I will tell that. It is here and send the Sanka, you beside buying a young man, and say, you are not yet your police station, and no unbelievable one. I say, no, da, after a year, and at the end of the year, no, she will be uncle. Person more difference mana because we do one now quite to say we do man at the man buy any na fefo ma we fi say we nkwa na be fa bishop for I be assigned to mono e affect you mo ana say obi bia da obe obi ano ono bia e affect because na mo tunu one me twa Okada president ora Michael Kofi Usu no na ate say wode ne de tudwa wonua yɛnto aso ne nkonsɛm foforom
Ghana AIDS Commission Dr. Etu Ahene Chireme wode nsem bi atoja na nkonta wabuo no wode atoja kyese emema wonoma wade na wo yire se bibinom woma bia so ho nchemu eduoso ensia de wo ntumi nhunu se HIV yaremfo ebiti wo moso ana se ente wo moso titu no wonoma aduru wonyenta so a wadu se owurawura ana se ewurawura wo mo na ense wode tu dwa no amahubu abogana fo nyina se dudu aye wo hoi se kakra bi enenim na anyuma da se ne wura no nipa debre memma ne ma ewo man mu a efa memma ne ma enhie mu no nipa dudu na ewo ema ne memma debre yemfa ne se promise multiple partners bi o ha o mienu ebi o miensa ebi o nine oni o nyina eda sanso so ena nipa dudu na nkasa nso ye ade a ye frɛ no casual sex so we see we share obi and samwe na woni ni babia na oni ne kwa akoda eba ne sanso so a wo mo ho ban we use condoms enti nhwehwemu ni kyerɛ sɛ eno nso betumi ama HIV no akoso ewo man na eye no eneni no ma ye ya ma HIV eda so koso ewo man enti na ye betu bi afo sɛ HIV no ye de ba risky behavior risky sexual behavior eneni ni aka no casual no unprotected enti the women say over that no man bia ene dem bia so condom on condom na emplafo bebrea what if a man ka ba ko only HIV na mu ni ndi ati lokwe amamu ho ene be ya obi ankofa yare enfa enlafi ntini when baba ko dia ene na bia no to use condom mo Dr. Etu Ahene Chireme no we Ghana Physical Service wo mo report ene ogina so kasai ntisi wunya hire obi na ahwe na moja wo no ho wani gi ne ho antem so ne nsa na de no kwa asabia wakwa akotest ne wehu se wo ho son bibia dedi ansa na wakwa akoye adwuma no na we kopekefo na kasai yura Samson Adey wodi atudwa kyese sade kama ese petrol diesel ene emu gas ne ntumu ehurihuri sa atwere na ekọ ntentem no ebehia pa sa aban no wobehwe na ahwe no wayi na obehwem na wakọ titru ene fanwo a yenya na fe ye dandanda so no onwo nani akọhomom sense abiribia ya na wode nani akwakosi petrol ntumu ene eto ahodo a wode toto so ya bit na ye bibi man ka ye hwe no ye se eye eto bia ye fe se eye price stabilization recovery to aya to petrol diesel ni LPG gas I was sure ye to de bia ye piato no on every liter that on saying and one ekoso gama so a na yi bi na ya so ye asinanka yetimi ade abo ama ebo na abafo maye eno ne ye de sekedi anka ba betimi ayi because na sia petrol bo no the national market na ejina bi e ba for ama petrol no ti ga kra na se ejina bi e gwan ye da so tua sa to na e wo ska de beto e wo hoduma e wo fito man ka ba betimi yi na odi bi asiso apani na ani e de so to be na ejina bo ye no they say I don't think in ejima na bi say the fact that Chinese for family about minimum market agreement ya he say farm way to say the betting the kono na nka awatade hakra ebi bebria na yatimi ene wakana ko no ha so whatever ban say the beko amana say you come na be family aye tasho aka na ko try fan charges in dollars if pa ban the me na for no yanaka because my you my there even me aka aye tasho betade na enye bebresa na obeti ya bank ni so to bua so say beto ye ma yo fan ya bia no ye ne say ya na me hono ma yo say bia e ma ne blanti ye hakra bi Yura Samson Adey Kopek ena wodi ne dwuma research fellow ena ate se wo ka bechire anu ya ebeboa asense abribia eto ene petrol ne ntomo no yenkwa asante mantemu na mede okọ asante achem etifi ho ba bi efro se abrowapon na timamufo wo ho afi wo mse kokọ purchase centers kokọ wo bi enum so wo mu jato fufuo na fia wo fi wo mu de kire eco plant womo jumadi a womo babedi eco planet fo womo dua bambu e wo mpotem ho no womo se dabi jumadi asa eco planet ewie no e de hapa bra wo masetena ene wade na saya so ma wo hina wo mpotem ho na opokunya ntachi okwaje ade e ka se ade a womo pe no enye se de haw e bebre womo
mentino ho se kakra abaso e wa brapo ko mo ha no fa ensa system ho awo manfo a se abrapo bi adwuma na so eye eco planet number 4 abinding sase ama o mo ade eye adwuma sabe yenya ebi enhwe ye adwuma manfo na so senya bia o mo gas na o mo ban so mo sase ni enunti obaya ko ni kuntunkuni ababu no eye sase se mo ko so abrapo eni ni yesa apiafo wa gogo eni abrapo ade company for him say afide omunye sase ni bi mo na mo tunkuni o mo that's so here the work so there me no for no ena ma bi o hin na se de ye kana aha ena enyane a ye do supply wo main ni fi aha wi a watermelon yi wi agi na wi abode wi amako eni jini eni je ka hu na eni nti omafo no so aha no mo dwuma titi o mo ye no eye farming ni mo do show mo ma ni mo ko free school ni bi power ha every dog take it for ye eni nti so mo kasa aso ni o so so nti o mo na meta ne mo fo ti ni yesre sase bi e de mo mo no nti do yo mo dwuma eno wo hena o wabre wa pon na ate se wo kase asante achemeti fi na ewie no abakrache won potem ho honorable Francis Otibuaten wo se ene wonwa pa na ne yam kura ase no ne yam hyehye ne satimamufu ayo na wo hene nso di akire na nso ne nyina eco planet bamboo foi wo ne empenimfo eda no ebesi nkonwa na wo mo ne nananom itimamufu nyina ehye ase de be na wo mo ha no wo de beto anim na fe adwobre ebeba Seni penifoni Indonesia. Masam ni se Eco Planet 4 Chambodi na mungkin sih tra body ni dia impactful. In fact, ini na no ya jeng. Se body dia ini paswa body ayama santai cuma. Ni mungkin beca body ni dia impactful dia. Na yang kuisa. Ya se contract no sign somewhere 2015-2016 and sana abawe eba na umasa kondana na yehun se ni akodo no se yehwe na ye review contract no na se do kan ye dika ko hwe ba bia umasa body na ma yehun se ni ma ekose ni ni na sign for to isia Eco Planet omujena menja aye Christian no no so cheche man intia o ne ntima wale we are scheduled meetings Thursday and all the stick this year near the Buama of the Any asante achemeti fi abronfo na se abankrache honorable oti kasa no na yefiri ha yem konkra pumpuni mantemu ashaman ni dokufo na wo mo nso kasa se afi abato afi de ebu wo mo kompa ne se edanse bo mpanimfo beba wo ma ba ye campaign sabre no wo mo ku nyuma so kura e ba be chi wo mo gina ho se wo mo metie wo mo nsem nanso bibi ha wo mo gota pa edida ho a wo se mpanimfo ye ho adwuma no wo mo nya e bi kura ye tetede a wo ma ye na asan bu agum ndi wo mo de efre se abane ne mpanimfo mra no wo mo meye wo mo gata ma won ansana wo ma ba kura se wo ba be ye campaign me wa se Ebo sa hase ni na disa no ma da tina no omo ni ebo no so betina na omo she like dosu nti no tope na eyiwie na se na echa blog wa hase bo no so crap ne an kosishe bo na etiment na zengo no so se nti ni ba ewaye dan ma se yenyama nyina ni ma na aka ne de nti ba na ya jai nti no hase die gata no so obi aso wa no abehwe yetumi hye ya hye so a omusa de begu nti no usha around ha say gata no na yesa no so nke nti ye ni se de obi wa haba obi an fa bi mba e be hye a this ye twe no mu de ba no ha say so mu mba nti no obi amunfa we does me no be sure e di nwe bi so mu di does me bebre na so man fa mba nti obi asere anu abehwe wa hase na ntuntum ne once na ni na ne haye wa hase ende de bia yare wa hase yan se yan kasa yakọ ayare sabi ya ne yakọhwe yo bia yare tikeso aban so be ye gata ne mai no omuma ye does me na ye fa ngum pass ene asaman ni doku timamufo bi na ekasa no te se ababa wa fefe gina gota ho a wodi ho adansa wa se eduru anwumre ho ye ni doku nso bubu ahyeba ho ebi bubu si ho na obinum nso hyehye na yanto aso na fe yenko ne udwabe timamufo ho ni abre na nanom nso kasa wonom se ene wo mo ho a nipa miensa a wo mo yebehu se Royal Gate no wo mo ka ho bi
polisifoɔ ya waye yere pa abobɔbobɔ wɔ mo matri safe di wɔ mo akyi wɔ mba yɛ mba bewura na nan himfie hima hɔ akonnwabiri na wɔ mo kɔ akotam na sade tie pa no ye bopne empanimfoɔ na wɔn mo kyerɛkyerɛm enam saa yɛ so ma na ba hima na na afra akoma ɛkasae minimum mi wo fie na mo frɛ mi sɛ nra na adwom ɔmo ba ha kombe ni akonya no ɔmo sisa konya nako ɛna anya yie na no pa makɔfa polisifoɔ ɛde abebu apunu n'ani ɛyɛ ne kan wɔn nyanya me ne wɔn na afam nyame ne wɔn na afam 29 years ne yɛ di adeɛ ɛna de wɔn kɔkɔ abebu ɔyɛ nso amusi ne mo wɔ wi mo fam na adam yɛ butu makonya nka yi fie ɛna mo yɛ ne ɔmo pe na me de me dan nyame me dana na mo abrante wɔ gya ya abo ete ɛna kwaku bin ɛna ɔbaako kofi anim ɛna wɔn na mehu wɔm ɛwɔ ha ɔmo yɛ busuafoɔ minimu to me kɔ minimu hwee minimu de amo po apakyere sɛ obi a ɔmo di ni kɔdi ade a minimu ho hwee no okosai menti ɛni ti na ɔmo nya kwan abebu ade na minimu ho hwɛ ɔhema minimu ho yɛ butu na kɔ nya ne yɛ me asante amande mo ba ɔhema ne si hene ɛnya busua pɛ ɛnya ɔba pani ɛna si hene busua pani de ɛde ne bata ho kɛkɛ ya wusu ɔkɔ police station ya wusu kɔ ɔkɔ report na nso police station na wɔkɔ nyina na wɔn mo ka sɛ de asɛfam ne sɛ police commander wɔ hwɛ akyire chief superintendent Emmanuel Ba wɔno ɛna dom ne di saafo n'akyi ɛne wɔn mo bae na me do wura mfimfini mantam mo na no nso timamufo a wɔ hɔ no wɔ yɛ adwadifoɔ ɛna ɛbɔgye wɔn mra sɛ bedwane so honorable Ophelia Mensa Hayford wakɔ akɔsra wɔn na nsɛm a wɔde nam no deɛ wɔn mo de mɔ no ɛna gye no so I want what that. Why do you remember that? Yàtọ̀ kọ̀tù wọ́n yẹn mi dẹ́ ipò ntẹ̀wọ́n bẹ̀rẹ̀ nam fún pipe amasa wọ́n tó nam ní wọ́n bíà wọ́n etum wọ́n gubi náà wọ́n dà àkọ́kọ́ wọ́ adé bá kyerẹ́ na sẹ́ǹtì biara òní wọ́ ní nyinaa yà ayẹ wọ́n adwuma yà aka obiara ọ̀kẹ́sà yẹn no nti yẹn maame na yẹn sista ọ̀nà ọ̀yẹ́ ọ̀baa yìí na ọ̀nyẹ́ mọ̀ mbaa tó enti emrashe bedwane a wɔn fanteman honorable Hayford wɔkɔe na wɔkasa sɛ de wɔn si agye no no ɛyɛ n'ani sɔ na mmom no nso mpuntu ɔbɛma adɔ wɔn mo ebi ahonini te sɛ odi nsu papa ɛbɛbrɛ wɔn no Honorable Ophelia Mensa Hayford emrashe bedwane edema fantima bato mpesua so na hote se wakosere adwadifo no wo mobogye ne so a wono nso na ni so ade hunu na de owo edema wo mo wode atodwai mede wokɔ sahwi atoye mantemu na tifindo enche na yekɔ ɛhɔ ya wo wi so aman na wo hina woda wo ma no eye nana beye den tano kwawo bebu a otoso miensa na nakasa ne nkasa emu no na ni abre pa se
yɛkasa empenento sa ya mabunu die mu na eba na nso ayera ho sampa na sɛ mabuna nne wɔno mo wɔ so amane na afa no fa kɛse na wɔ mo atete atom sɛ anye tramo no mbe no mu a entampe anye ntampe a kwape ase ene wɔ mo tumi twitwa edu baabi ka akure twam a wɔno mu nhunu na kampe sɛ wɔ mo tumi ayɛ adwuma ene wɔ se yɛkɔ mpani no nso kɔ a ɛba mabunu no deɛ so nti wɔ so ai kɔnkɛse pa ɛwɔ so na deɛ wɔbɛsɔ ne pɛnkyi no wɔbɛma nananom mmra adi no meka mbuboni aye yusu enne behwe weed atia atese bisa no ye de yefa no weed meboa enne yesi yefa bibi tramadol yefa bibi laka enne nkoni ba anyway like tatai and rock also rock and tie patrol so akoda bi ubehu odwa ase wasensen etese ade no na nya effect won so ne ga ache no wo nti yengu sa hofo no mon kan twa mo ma no efa kosi hwe weed na wudi atwe no emfa nkosi hwe na se nyame ma me kwantenten no ma mo amode a ene sa nkofo no betum so sa se ne ma hya ase eno achi wasande tudwa kire se edu ba bi a akura na yemfonso na kire ni wo chi na hwa na ba na ofo aboaboso no akwa akogina akire na saafo no nso se nya ba beduru nanim wo bema emra adiwu awofo no mamonshi ye nyanhye ya mo sa ye nya ko school me ye twa me case da teacher no twa me case no me ne ti say because me say mpanin sam ne ne ma kwan na me fa so na nya ne kwan so no na ye de tenetene me so na obehwe parents bi wo ba adiboni se teacher aphe na so kakra na koda na bebo wa ma ye bete ye ni na so wa school na moye na bibinti na say we awofo na say wo ba Owohana Boyra, the teachers now do so. Said, I need number my fine. To become our forming students are aiming in say, you move room, near China with the exact Yachu. Yabachu was so well, school, Beya my tano quao, Bembu, your torso, Miensa, Wano and Alco Enchi, that dear Swafa, where you're here, one once in our ring, so am I. Where him popra wada woma no na ate se we so konkase pa wo nubone ho dwumadi ene nidi ho ne awofo a wono mo nso sabi akoda ya mfonso a no wo mo aboaboso na wogina na chi afi yemfiri ho na yento aso enko ensem fufurom na onua ye ko ensem fufurom dia na ye dan ye hutiawa eno achi no ye de aka nyina eto aso ye dan ye ho ye no bibi nom 5G energy drink ni bi emame na fe ye mobo enko yenim eno no mo ahoden foforo e ma di udwuma nyina ye gina mu na ye de kase ebre wo no ka hu ne se no ena ma ya ahoden a yetimi gina ye na so na ye bo ebo pa ebo de ni ho nyina nso ede na me do wura mu no onua ye kɔ emfimfini mantamu papa toast mu ene menu akuku a wo mabobo ano pe na ye wura ho nso a ene na ye kɔ abura man wo mabobo ano ena asona na mama trankwannua wahina wada wo ma no ede atodwa eche so wo na ye ohene nom ne ade na tema mufo se da bi wo mo de wo mu ni mama mre ne amane na ni mama mre nso a onsa amane sabi de wo no abesi ne ho safo hene no obi ansom no enti se sie wo mo ka ne prenye premfa se asona de hibusua wo abura enya de a wo mo wo hene enti se yewura kofiata wo ba no ho safo hene a enya de obi esom no
Enenti amankra ro na ate se no wo kasa no ewo abranko ye no no ye nsonade hyebusuan no wo chese se unya te se na otu ya wotoso edu baako wakase wo no ene yo hina no kure bi enim na ma obi anso ensom no ena ate se na ede na no gisem etudwa wo chese be se emfinhia de wo honi enti ye wura ko sam ena na ate se wode na no gisem etudwa ewo hotemo ewi no anso ho wono mo sa to aso ema adehibusua no ede wo mo de epie so de ntia se nhyemude kura wo mo hyiae Yenkongwadan no ayana nanom na akoko wanya ho no ode ne pe okobu kongwadan no okobo mpanyinku bi wodi dan won no wahya no kutu pade onko gudan no eyi inna pi oko na edusia no ya sore de yema yemudu ayamba na de ya nyobi aboku na mom ya pade abroman inna Ghana nyina wati de ekwanya oye ofiata na wa parade no de oye amanyine no onam duni enti ya pede Ghana hampanyimfo House of Chief ya de asema abadan ho de mom no yembu ombra do de yankasa ya potumi ahye yansa de mom odun to yansa afene de ode ya kawa sam inwo a onyu oton adiri mo no ya bo okode sa wantu won mfimu a oye wankasa wasan ina oye Ghana mpanyimfo oye national chief ya slow nyina de ya asema owo Central Regional House of Chiefs no ya slow de won tu mpanyimfo no fo won nansi asem no wo hweka no kwala wom na ye bo ma chieftaincy wa akodu ye wo man mu na wa masundua ba Erenti adehibusua no kasa mafo ena ate se na wo kasa ede kire eburaman nyina efire nso na adehibusua no ye nyina no so na ye na ye ho enkohwe siatica ho nsem ewo 21st clinic no wia na fe apɛ 3 cool capsules bia memene bra ye de mizo fruit drink ena epia no ewia ye besa babio menkwansa 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enyansem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gi 21st clinic nkwa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha baby a wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Akitiapa. Ya maya hwefo ne yetiefo nyina kwaba e de ba Sompa television so wo hweyen na utie yen say Facebook a wo bo Sompa ne shem say 93.1 90.7 98.9 yo ho TikTok benya yen sa na sompaonline.com ensemi nyina egu ho Sompa television so a etwague no wonu ma wo sunwa ne nyina efa e wo Sompa 98.9 Bono East ene na afa no Sompa 90.7 nkransa ene butuo ene afi Sompa 93.1 abanke se mani okumasa santimantemu yentoa ensem no so na medo ko mfimfini mantemu ho na meda so gina na we de wonye Pentecost edawo na yakase watiato mo Sompa nkomo so we kase ebom ena Methodist eda aba betiatom ne tito mu nyina yese ne wafase wose wone ne nkasa na kasa wone ne nkasa no
dan wo dem ejapade ho nyina wono na atoto agum nti wo twagya atom enam so ama ejapade ne de asedwere be nhyira nka nyame sasa abere no na wo fa ase no wonya de a wo hyede mu ho enti be ase no nkrom pai mo brada no wo ba beduru fie ena obehu saadi na wone erika nan edi nkomo mo to bi ma Sompa na mbe ya so fa wo ba mi sa su mo ga la ko ko private na nki yo ba ba ni na ko private mi da mu ne mi ti da ko sande na la ba ba ni ka sa do sa fa na ni ni do ma na mi ni mu ma ya ba te do han na a da mo so sa na da mo ho shi da ni ba jo la ba ka na ka jo ala so ni ja na ho mi kam da yi to mo me fa ba so me fa na so o ba no so na ni wo internet ni so be fia na kobena achine mi friend na mi fa asun to si me ho randa asun ba mi hu fe me bad na mental mbali strength and pobwa na mental na mi ni scuba ni book na be mi enti Rebecca hen wadi sa nyambra nsemi na ate se na wo mo kyerɛkyerɛ nti de wo no asemi to no na wo kyerɛ ne nsemu ti no fu an wo mo ho nso woni mu bi wo mo nso ebo erika na amane na be do wo ha to ni fa ba no okware na be na wo de mo na mo ko nze mo ko ya ka na meti so ya do robo na bo se mo pe paro wo pe o de na do de mi ti Pesa ya mama wa ya mama wa sana wa mama wa bi no bi na je na ashwa ba nja ba abu na no obi ya dan tin go te na o to abu na ani mi ti ma sa na bo ge na so ma nya ma de se wa ya mo ya no so we na mo so mama mo pe ya mo ne o sha ana pe ya ni ti do so afan back eyi do roko o fa na anta ya so no si na ye du je no pe ana pe mara mo hun ba si ya ye bi no na so what's the into hospital? The new hospital, or what's up back? According to my multiply. Yeah, if you are the band, in an open house a time. And to open this plan, Sugan and Sugan, I am to be no sooner or Galamis. No, also today, Ultina, and Pension. I beg you so, also. Until my father difference. Na any evidence there Sunday will be a there so almost again and we will cast an propose the cado naturally on and answer one position. One man when it's some being come out when you were a canine boy and our tea yana or hebino. Now honorable Zachariah Kwanza, one assembly member, a war a confia crop for her and I tell you one also added to judge as a way but be a quack legitimate of winning our don't bois. Emma baba way when you be at the Catana and Fantina na can. You put my room be on yet. And because there are fighters who are running for one or other, and also you go on or double boy. And if you have them all for one and I'm there, you have to know Abba. Now be Abba Bush. Open about my Yano, I may assure them more than a I'm a community started. Yeah, announcement. If you community so you're right on that. Be on work at Obiano. Obabwa sisi ya gere mi enya pa inde afan wa hwe yama wadan wadan nyama wo ina la wadan nyama bia so bi wadan ngungwa ti na ati pan adi na wadan ni na afa sisi ya na abala ngwa ni na ibe nya anko bia ambo botu ya na fa mo ba afọ nya ka kaba ni school sam school anta school books ni na la pandem ni ma mi nyama wo ni na la afa nti nyama o tada mu ni ya besre bi bia ara botu abobo bia ambo Eno honorable Kwanza we assembly member edema ekonfe ekrofofo na ate se na wo kasa na fe wo san so sere adasa se wo momra na wo meboa baba we wonya bibi mfa nkata no ho emfa ho ne se eda methodist asafo watimi edi sa nyambra nsem na asafo ne na kasa wone ne wo fa se nkasa nso wo se da ya wakwakoye de eni kwanso wo ye baba wie kase na ene na mede wo ko Adomoma International Group wo mu eku enhya abayase afe 2023 kanafi ya na won mote na de wo mu ye no edi adanse pa se wo mu yankura nketu amponi ana eku ketu afe na afefe na wo mu dwinsa no ene enyini pa de ombetumi atu e de afa wiem na ene na oba pa nora won na da wo ma no wo de che se
we no eye kakra wo mutumi dia ya keka won sase a akwakodu be say 15,000 Ghana cedis na wo mode kwakoye na obesere se won mo nso won nsam wo bi no ka bi ebe mu no ya wo mo ntanye no se de be na wo mo abibi nti ya wo ho nso akankro wo mo nso betimi abo ho pagya. Yes sir. Adoma. Yes sir. The radius seven so be configure no nyaba me ngabe na bisame ne de bi say yo ha me say e me bi akai ho bom say enuano ayo ho say ene yanko ana awase funa se bi ene yo me bi obabi a omo so ahuhu e wo se be kai hu no bo awu ye ko ya te se be bobo ye hu nya fufo enti na ye da e wo se dum e so ye nuano na no a se be come se enyanka so mo so e ya se be bo nyanka e kunafo Pizanfo and said the one would do I am Sabia. It's I am Siana, more one might say a man in your car. I mean, the kind of say, no, I said, I can't, and I'm too, I you too, I did a market, and then the Mama no rapoku na ate se wo kasa na ewie anso ho ekuo no twotwofo oba pa susha na nso de ne de epi so kire ekuo no botae pa e ba ye nti a ado ye te se wono makwakoye wo kumase murom na roman kare kasafo no na de kuwe ba e international we do abuchi America we do Europe so amuni na aka ye ho ene na ye bi se ejiji ene dey na edi si ye se adoma ye ko ye si ye nya ase ba mo si ye beba aba da ye afufo adoye ene ya ba ye nua no se do enyi afufu aba da so ye ba ye de wo no ma be bu Amaya wukura ko esane majide se fasa ko na isi eda adoma ebiso ko ni na ase se ya ma ko ko nti na o mo bua ye ni ya bua isi ele ga na fu ni na abua ye patient aso tayo ti ele medo ye di se gidi ye da obi ase fasa ko ni aso kasha for se mo so enhwe na enhwe o man kwai na brand number mo nine aye nfufu awa fufu amnyamwa eni se fa ejime di na me da fa yeso awo so no atu nsem ama de e pesi ye bia no de adoma ye busi bia sabeka na koma so enti adomo mba chade a won bodo ko cheye no wo mo chemba no no mo chemema no ma no wo murum na mema no wo pankro no na ewie oba pa dokase wo yekuo ba ni bia wono nso se nani ebo wo mo so no de ewura ne honhum one dom ne cheye ye ba idania sino aya rehoye aye ahosane ye lisanse aya se sempa because ye hwe ye fie said ye see ye duna say ye de ye ho na enso emi mu bi wo baabi wo wo ye ma omo wa ho chire enti ye besre ewiase afa na nyina baabi TV eju biara se obi biara wo onsa aso ho so kakra se empo ena se wonyama na busu kakra bi a wobenye bia hwe enyankafo na bra na beboa wo na menim se wo a obedi sa adwuma die no nyankopon ono so oni na ni eyintan adom na busua abotwefo ganafo ayaka ye ho abom abaye sa adefefei ayeko hema obabedie no wa eda ya no na nyaba oni etai na chi na wo di e ma ahofefo ye nim e ma ye ba ehai aho emu say ye di afeda de na enso ye ru aho enti sa areho ni kwan hye ya ye hye ye hu ye hye obi bia say emu so mra na ma hye ye mofra na enu edamos enti oba padoki no wo kan dia wa be sensa kroro edura ebu ni say honti wonso kakra bia eba wonsam no ya na udidi na se bi ka osima ka cha so onya afa bi sie na won konsume ni ne say honti na waye saafo no aye enwumre no so ne yegina ne ye de kase na sie emo kai hunu se abotete betwa so no adura so je na maba so 21st clinic
clinic of our time ampa say wohwe mu pa dia ayaresa ekura wo mu no ebi ni ba bia yese maintenance nwu ansa fa ya de bra na wo mo mfa mfidie hwehwe mu ehu ya de kon na fe abibiduro mapa efi ne keka bia nka no ye mfa nka nkura bata na burudu num e wo man mu enkran do me market wo kuma se ehwe overseas say ye tachiman ya GM bank dandada num tunwa akwan so nkuransa Victory Presby Bank ne hwe ni mo pe children's package chen ho Brekum ayamangwase ene baabia dwaboso ene afaka wonsa ebeken 0540311311 eno ya homa na mom wonom enu papa ni nyina free 21st clinic no ya na wama 5G energy drink ni mizo free drink ni so edi wakagene mu eno no de ebo ni padua na papa 5G ne jensin won green tea won gwara na wom ema ni padua ne nya ahoden na mizo free drink na nso ama digestion etimi take place yi eno no eye nuaba na ye de ayo yewo amango nkoa ene yewo anka abrobe watermelon ayaka afra ene friend mixed fruit e she fridge na nya krakase ana pa na oboso a e chense wa hwede nkwa gu ho we ba bi eton anom ne bia 21st nkorabata bi ebi wo ho sompa fie bia obenya bi ankurankura nso agege bi tonton kona kotobi na wonya ayaresa mapane ahoden e de aka wonso wabra bo ho onua ye ka ne sei koko aduro tatahwe a obi a di ho adanse e3 Herbal Center for Trico capsules bo modern so obenya bia nonnom na adoma boa ye ntima duro esisi ade aduro sada ene esa ye mema e den ye aduro wo ba wononnom sa 3A Herbal Center for Trico capsules no we firm to touch eno achi no your ointment diaper rashes nyina be fini nkora na to a na 3 Herbal Center for wo mo 3 ointment na ene utimi kwa burochire simple kura ekosua de konsra hwe ana akokoye adwuma express group fo ntira won kana ahwehwe wo mo kuma se hwehwe wo mo tachiman sunwane ene baabia wonsa bekan yen na yadoma boa dadi anoma ede wakwa akoduru sesia ene wiase na yakura kuma o ye ka kasafidie ni kasafoni ahodo e wo man yi mu won ma bo won homoden na wode mmara eye adwuma fenchem na efini nkeka bia ni ho bronsan katu wo munyi bia sompa ka ho eye makoma du nwotwepe na wo muyi ni wo man yi mu wuyi TV bebrebe wo man yi a ene se hunti no number bia digital audio broadcast no betimi atie sompa ama yeye ka mu ana se phone no so anempo de torch wom na radio san wom no wetim de akọ okura kuma anum na bibia nso akoye san ye solar eka ho me de okọ ejeso zongo junction I care Herbal Center was why ya safie ni ho ya de etewo so no fakọ na wo monnom emwa wo anwumre wo ka ye ho a yewra sante ebo Benedict wo san nsem num breko a na nakwa bena kese Libya Boga ya abo ama ya Grace mukuku anum nyina asom na systematic press wone so futachi NFA Papa Toast wo mon so to yen e de fa TV no ene baabia wo MCR ho o wa hene champion brother Philip adwa dance ene abawa mo e ka ho na eja pia pam dada nwumi